yanye brena ensem no ne sere ne nabasa yentutu emfa mawo ya chase e de free migration officer ya dodo na frɛ no otumfo nana na anu ya yanka bia nhyem yekote ye ne se adonyefo bi age ne kra de free ne nsem wi ekura no wo mo san twaja ede tu ne mu anka wo mo hye no kra na saawre hosemi ashoma estate na ekokosi amua ene ne din bosome ne da na etosome ensa na saawre hosemi pii enam saaye so ama saabra make say no apolisifoɔ wo motumi adi nte na wono makwakofa na mu no ewie so kura de na ne ho bom mu a wo msusu se wo benimu bi no wono mo ensa aso ne panchi na eno na wono so bright awe panchi no kwa benya koto na wo mo de ne kokopie ene da bra pie mpani wotena agwamu na Stephen Ken Amwa ne wo faase wo se mensa lucky ya dan kanidin ho na wono nso wo hobie no na pie mpani be kire se sade enkomo no etie na etwetwe aso pii wo kire se wono mo hwehwem na wo motumi twe safo ni nyina de wo be gina mranim ne se ho nti saa bratawe yemfa no nkonkoto kukum na wonko kaaka na dwene wono me ka ho bia no wonbo wo mo na fe wo mo nso emeka emra no ho na bra wo bo saa asemi so no na abusua no a wono ne wo fa ase eka ho bie no bright awe asem no ho no wo kire se adama sade pie mpani che ne se wo mo atudi ahye boso me ne de toso adonu miensa nanso wo mo de enye bra yetu ahye na wo mo hwe de wo mo hwe ne se atentene ne ebeye adwuma na wo mo de hye no ne kra ebeko na akwakodedi enti na ehonsem ene no very friendly guy and is a very jovial guy. Like he doesn't have any issue or any problem with anyone. Even if you see him for the first day, you fall in love with him because he's very jovial. He likes people a lot and he doesn't have any issue with anybody. Eno eye abusuanu ni munipa baako a wono ne wofa ni mpon ene de woda for me ena atese na wokase Arehusema ACC wana wachi mu anya asem ketewa mu ba konso a asie a no se de esi ba ekura no omanfo dodo no edi ho ya yewuku ada ya kankwanhye bia esi ye beda na di sekia truck bi woni bullion van ni bi akwakopim so e wada nwomase en wo kwa Abri East Municipality wa Ashanti region amenam so enipa num e na hwere wo nkwa ya na dia asefem kura ne sa police officers mienu wo mo ka ho no wo mo so ato ama ya Rehosempa na enu na obi a no wagina ho ansa na enkwanhye yi esie no ede to so mpa kase ebo anim se driver na bullion van no na wono na driver no na e kaka no na wo fro bepo it is how overtaking basa yi bia obi a wo fro bepo a wo nhwe wanim obi anso a wakọ driving school no na afenso so road safety wunim no yesi wo fro bepo a yenya overtaking say wo be overtaking na wo hu wanim say wo hu wanim a yenya overtaking we ne wo hu nanim eso ye overtaking eti won hu nanim no bullion van ye overtaking no asa na kia bi nso kia truck bi nso firi so ono nso ba na pay paye omumienu e de boss so ekwowiase enipa num police officers mienu wo munyina ahwere wo nkwan eyayaya na nam so ama empanifo se asemi wo mu hwehwem na ma domu suko na wo mu hu ne esese ye de to na emfiri anto na report we de eye eyewitness report ene nso so mpaka se ebo e de atomonim ene Ablekuma North abato no saa constituency ho no police station be se edunkuno bia etika mu bibi nti no ene wo mo kwa akoto so aba na abato commission ahase wo komrase badwafie ekokire se emfa ho ne de sasabro ebe ya brewa kotodwe aba no nya de wo mbekwa akoto esansa aka miensa bia ese wo no mo kenkan ede soso nanso ekoko wie no obi nim de efiri soro bete bayira homam ya ma bayira mo akese wo no mo se wo mbesa akwa akoto na yewra bossman asare wono na aba abato commission ho a wo ye penimpa eba corporate affairs and services a wo hweso na wo de ba betudwa se ebinom okeka se eya aban wote so no na se bi wapopo nani a kire wo mo ama ehuhu bu abo wo mo ntia wo mpesa wo mkoto aba ne biu na wo se da bi commission no de ne ho na wo dinani petetakra wa hwempa
hunu se benkum ni nifa no obiara ni ho a se bio wanya ne ho ntease na momade ba akompa betimi aboa ne se aba no wo mbekọ akoto no foforo enti so obi ka se wo bi hihye akire ene nam so ama wo no mokọ akoto aba no a no kure bia nim wuni aye ka sa asem na akire wo no de wo bebo so sinihu. The Commission's attention has been drawn to an unfounded accusation that it has been influenced by certain individuals to pursue the rerun. We state categorically that Ghana's electoral management body is an independent body and will not be dictated to by any person or institution. Our track record speaks for itself. The Ghana Police Service and the National Election Security Task Force have assured the Commission of their readiness to ensure Sompa FM during and after the rerun. We count on them to guarantee that lives and property are protected. The aftermath of the 7th December election, the processes to complete the collation in 12 constituencies have created fear, not only in our staff, but voters in general. Eno ya yewra Bosman Asare, ena ote se wakasafa Ablekuma North abane di enti ane wonomoko akoto no so. Yeda sujina Ablekuma North abatom pesan so abato a ebekoso ewo polling stations makomako dunkunu no emu na eno na Crown Regional Police Command eye police for wo monkrabata wo mo enehye enkramantem ho abamon ese wo ma ye krado se ene rerun no wo mbehya ma bibia akoso yie ewo Ablekuma North nti obi anka na komanto ne yem bambo ho nsem egiana na so pabene so a obi antimi nye trustem superintendent eye Juliana Obi oye head of public affairs won na kan sa asemi no ochiem sa Crown Regional Police Command no wo mo de manfo nyina nim so mapoapo mo ho asie say parliamentary rerun ebekoso Ablekuma North ewo polling stations makomako dunkro no o mbehama bibia akoso wano wa say polling station ni nyina no police force o mbe monitor ni nyina na no achi o manfo mo kwa wo mo bo mo sa baton peso aso ni nyina no wo mo ebehye se mo be monitor vehicular and pedestrian traffic eti ebehye se wo kwa adwuma bibia nsi ukwan na obia etimi akonemam ade ba ko no mo di tudwa se obia ni ne huni ese police for abodompem wo hopa wo mo ni abedwafo e shabato so the electoral commission edi nkomo wo mo ni NPP na msini na akua free enso akasa ena eno achi no so wo mo ni de wo gina mu nso ama NDC amonyeko na kasa che so wo mo ni obia parties ni mienu nyina wo mo ni obia akasa so obia ene na chitanfo nkasa na yenkoto no boko se na be yebetimi aboa na yebehu de Ablekuma North no eye ne de akwantinti bia kopie kotie no mredie de besi bia ye nyumaso emfrim ena Sompa kase bonso edi Ablekuma North abatom pesa so ehun hyehye no enyina eso enti se pane akura na be fira to a ye de be mawo ewa fidi kase so na mede okosire mantifin do tamale afa ho emamu amienu wonma so wompa achi na eyekuro no tax force a wonmu wo chogu afa ho na womkoche se emamu ba ko national service personnel ya wo ye ne service ewo afa ho na fiu baka ene ne din ena fe Rashid Yusuf wono nso ka ho wono mo nyina freedom ango na awrahosa no se savana mantem ho no wono se na no fiada kuro no wo mo a eya aboabofo anadwo wono mo boban ewo kuro no mo eye emabu na wo ho na bi ena kokoso wo mo pancha no wo mo akwa wia aponche pan kasa na pempem bon bi se wo mo de koye de obi ntumi nhunu na wo mo so wono mo panche no wo manfa wo mankoma posifo na odana wo mama nanom ahemfo wo ho nti ahemfo no ene mpanimfo wo ho ne tena asam no so wo mobobo ho no a ekwawie akire na abasa ye ka wo matiko edifiri kurunum eno nam so ematwogu wo hene wo ho ejina ne tumi so ekire se wo twa wo masukura de afiri saa twogu mpotam ho ma wo mo nsi ho ne ensi ho kyena de nti a wo ye saa ne se wo se ono ana penso pa de nya de obeso saa bonofo sem no so na we nso no yes ya de ato ama afoforo se unnim na afa aforo na ofa akro no bona de kompotem ho a ade ni ho na nananom ebema adiwo ye to so na enche ye behwe se betimi akwa Ablekuma North na de esi wo ho se sabre o manfo abodom pimfi se Ghana bato de anim se ye boaboa ye ho ano nso pepepe na obia ahyase na nso munsia de sa police stations dunkuno no ye beje ho amanebo e de amabo na ye to so no Honorable Dominic Adoma Ameyao awo ye municipal chief executive officer Madoma Central Wobrin region e de atria so de na wotwemienu e bokoko se wo preku na preko no wantimi ankeji no wantimi amfana nche tokurum na wo jaajai saa preko no manene nam preko no yebekunu ne ache no awe eti obia enhye no so court order into shot to kill eti yebekunu eti make sure say wo preko bia na wo ankasa wabo wade ho ban na say na wo hena preko nam ha wo hena preko nam ha na wo mu didi border so no mo nam ha na saa de no wo mpe
eti wɔn stress yɛ kokɔbɔ ɔmanya court order sɛ obia yɛnyɛ hu preko bi na mabɔnti a yɛmmɔ preko no tuo na yɛnku no na MCE se kokɔbɔ a wɔbɔ no sɛ wɔde to wɔn ɛmo hyɛ mmoa soɔ na wɔn nso so ɛna wɔn yɛ illness asa mmoa yi wɔn dia sɛ sɛ aboa no yɛ wo dia yɛ wo wagya padeɛ ɛyɛ wo wasɛdeɛ sɛ wo bɛhwɛ soɔ na wo mani pa bi mfa wɔn sekan enya na nka wɔbro wɔn bɛne nanenam yɛ wo so wɔn ne nanenam deɛ a ɛna yɛn nso yɛ de mmara no ɛbɛyɛ adwuma wie eni ayeti ye your honorable Dominic Adoma Ameyawo a wo ya ban krache panyin wo Doma Central wo Bunu region na yeti ne nka Doma hinkro Sompa FM ho eno mutintim de ebesom ye ene na yeguso etoa so a ye befa ka ya freedom ho na ya ba bepiem wo nkran so eda asebo a ye befa amasamante mpon no ansa na ya ba bepiem adrafo wo mpotem ho ena na no wono mo bo amane yese won beti atua na atuate a won beti no nyame de cha memene da boso me de etoso de duna mienu wokyena ena wonom de won kai besisi ho de won sagu won bo na won ahwe kwampa wonom a efa kwan no so won betumi anante anase wonom ebetwa kwan no na ebusa se won ha no se wose kwan ne nye atete asase kura ne nso kama ese mpanimfo nhunu esanse wonom ka ne ye papa nti won de namu a won hu se de ehon samote na Concerned Drivers Union penia wono enetua wo ma no setitreni William Osei ena na wo ka sa asemi afe ebobo komemene da na wo mso wo munya nyo na ebusa asa aden omso sese wo mahu se aban no ene mpanimfo abakwan no so a baabia no wo mu hu se asese kura no wo mu guso yo enti se wo mbeti atua ena mkwan ya enye ho no ya sha ase yo de ene wo mu ne nti atua no wo mbekɔso aye adwuma kosi se wo mbeye adwuma no awie na nensema ode to yense ntwerofo anim no yenti bi mra ene yewra William Osei so wo mo hu se wo mo ye adwuma na eno na ekotwetwen foforo ba e ma de o kasa de ma Concerned Drivers Union kro ya ewo kaso afa ho nso be kire se ene se aban no wo ye amasa ma de no a ma o ma ne wire mfi se kaso ade no nso asei ene nti David Agbado wono ene ne yense ntwerefo e kasa e eno yenua David Agbado wono ne kasa edema Concerned Drivers Union wono ma ewo kaso afa ho enche yebekwa Ablekuma North ne yakwa kwhwede anopɛ sɛ de hositie ɛwɔ rerun na ɛkɔso ɛwɔ abatom pesaso anase polling stations no bɛyɛ dunkuru no na yɛde ho report no amamo na yɛkɔ anim no bafo brafo ɛyɛ ɔkofrobo Doma asafohene a wɔsanso yɛyɛ denyamehene wɔde adesɛdeɛ atodwa sɛ maternity block bi a wɔmusie ɛwɔ denyame Doma Central Municipality Bunu region ebetimi aboa ama ɛmakɔ awɔ so ho bɛhenha wɔn no ɛyɛ atoape ɛno nti wɔn hia mmoa sa omanfo bo mu chidomo a ombetimi awie ne ntentem kra na ya wie ne ntem na etimi aboa omanfo a omo mpotem ho bia eti weni ade sede anana ene ne dom ede atudwa
no kwasem ya bo modena ye adwuma ni bia duru baabi eba se abane de oye nhyehyɛ bi no do ma municipal no ka ho bi nkura ye twisu ye de nyam ne kofi asua se de ebe ya apomudina soyefo no bebenya home kakra if se yade nyina yetimi so akɔ Presby Hospital ho nti be pese beboaye no kwasem ye ni agye ho ye ye nso ya asere ye nkora no ma wo mu akwantu mu se aka kakra ne yadi buronya no ya ye maternity kase bi wo ha ye pese ye boso ni nyina hia sika na sa adwuma nso a wo mu ababedi wo hwɛ ye lab ho a wo ku ahɔ ye kama na nso mfidi a ye de be ye adwuma na eda nti agye se ye boaye ho na ye besere wo se wo ye domani ye adwuma bi ha yetimi to nsa frɛ Cote d'Ivoire fo kura ma bebe boaye nti se wo ye baabi a ye sere wo a wo mu abi a obetum de aboaye ne yetimi abɔ modene atimi aye maternity no ene ne problem a ema adwumayɛfoɔ no wo ho kyere wɔn paa we banfo brafo okofroboɔ dɔma asafohene na denyamehene wɔno ne kasae na wo wieye ɛna ɔde tudwa sɛ yɛ wakwansidie bebree a ɛba wɔ mo akwam na saa akwansidie no wɔ mo ɛbɛsrɛ sɛ mpanifo nhwɛ na wɔ mo enye ho adwuma entutu ne yɛ ba empomdi ho dwumadi a sɛ be yɛbɛtumi aboa ama yɛbɛtumi agya yɛ naso eti network issues nso wɔ hɔ ɛno nso so yɛ adeɛ bi a ɛha dwene ɛsɛ sɛ mpanifo hwɛ na wɔ mo esiesie ɛno nso mo ntie sɛ de osika no charge na ohwe ha no da bia na se mota kan se network ne nye nnanum ka yenta nye pese bibia nka na wo computer so ndi uba boss so apena wa yi sa ne ma no de aba nso network asem de oha yenye ya tu ho anamon ya akokumasi akonkran sunwan ye regional minister okọ na anu ade kura no onu ankasa ba ha hwe yembo se oni mpanimfo bi bai se bebeba ba ye nso besi sa abiri benye ndi esre network no mpanimfo amohwe so se musumu hu ye mobo se de ye be ya betumi aboa ya ma ye bibibia akoyi na network ya na ye de ye adwuma bia nti ye wogidie se ya de Israel ya tomani mi de mo be ya ma ye da mo ase we eni ayeti ye banfo brafo okrofo buo doma asafohene ena denyame onu ne kasa ye denyame hene eno no eja wusu berima doma FM doma hinkro ena odi ama ne boy bai kase boy wutie efree sompa 106.5 FM so na ekoba simprimu nana KJC company limited wo be maba abrochefo amusi dan building materials ni nyina nana KJC company limited wo be maba nana KJC company limited adwuma no onimyo eti enya fe no bi besi aduro na dwekra ye nso kane ane ahwedanim efse yenim ne dada wonya ti din no a eno ano no ena ne branch bia nso wonya duru ho a eno ano no nana KJC company limited anopai no nsia kase bo wutie wo sompa 106.5 FM so a esanso ne nam komase takorade tachima sunya ne nkranza doma ene mia ne takwane nyina mo nhya no so ne Paris France mo nhya no so se nana KJC company limited de sa wo abroche na wutie me sa wo Ghana ha na wutie me sa wo pese wusi dan sa wonya asase ne wie na pese wusi ne ntentem na wuwi a fa ho bodondon na dondon ensa wo woye nhira nti wo do ho bo no pe na enhira no na eba se butu eti enadoa plywood building wire cement iron rods roofing sheets and chance de bodan so a wo de bo wodan so a enya afa na wo bedi amia kasa na ensuo na eto anase wie mo aye hye da bi wodan no wada ye free consultation ye free delivery nana KJC company limited eno no eti se eba na no se wo hwe central steel for aba so bo mo de ma no a trailer and a truck omusa de kan ho outstanding services 2023 eti friend no mo nkran eni kumase depo akese kan so ade Tantra Hill dear emiamia bebre wo nkwa adansi wo niema na gu a ya bɔ ne bebre ya bɔ ne bede ɛna ɔmanfo nso ɛbɔ ne bede ɛna ɔmo di esi ɔmo dan wo besi etufo nso ebetufo ɛyɛ 0204355040 0204355040 na wodem na secure sanitary pads ɔbapa bosumi akwantuo no se wo twapo kokɔ no a ɛyɛ asiesie hu ye de odi siesie hu ebedi mu no ɛyɛ secure sanitary pads ɛma bamba ho nsɛm etimi gina state of the art technology ɛne yɛde ayɛ proudly made in Ghana ɛno no eti secure sanitary pads ɛho ahotoso ɛno no na wonim sɛ ɔba sɛ wo de sɛ yɛ heavy flow sɛ yɛ menstrual flow sɛ wo mpɛ sɛ leakages bia bɛba baabi am onim agu ase a ɛyɛ secure sanitary pads ɛbɛmo ayɛ secure
penkotin na ewo mu nti de wonya extra comfort ema ho nso enkekaw ne bo no nso eda fom enti secure sanitary pads de yasom ya wo long and extra minty I no park no wobenya with secure sanitary pads ladies we are secured na se wo pedodo atu amu kumase amutie yen e wo sompa 93.1 FM your headquarters wo ho no bomadi ansa mo beko mama excellent cosmetics wobenya retail and bulk purchases obefre no wo adum PZ and a quad so estate taxi station. A 02438 02438 now with them na medima for herbal center me mo aso ate says a woni mo a Dr. Tam da so ba be pien kran ha awode ayaresa papa e na abraye eti medima for herbal center Dr. Tam da so se Tam da so ye ni bra ne asan adaje wo yare ho eti sa wo fa ba bi na adwetwe ma wo de hye ne hye dem ma ne mre wate onyame ne the ultimate healer nanso wo fa nipa so na ye adwuma eti nyankopon kra wo pese wo ye bibi no bedane nipa o pese wo ye bibi wa asase so no the invisible God has to become visible so what I say eti sa na tie eti ayaresa de nyame ne de ma ne man tampie mu e de enya ayaresa na mom wo de fa nipa nsa no en wo de ye se me ka nyame wo ye nyame ye honhom nanso o pese wo ye bibi wa asase so no obeye nipa enti yenso so ayaresa mu no onyame afamedima fo heba center Dr. Tamoda so a wo san yare awudo bebre sisi yare wu kotodwe ma ne mema mo pa wo ayaresa bia wura ho ne ahwew 80 friend no e wo 0244 774282 0244 774282 and a 05007272215 05007272215 and cry pokwase maira and a kumasen so agogo mo ho eti Dr. Tamoda so onyankopon woni the ultimate healer ya wo me so ya ba Sompa 106.5 FM authentic news kase ebo papa no ya de beto so Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what do be a new se me feel London eko US o na no kwade wo kunkura fa me bo mamania na papa mo hote sei awurade aduma haboko na kujejesi eko bo sempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sere kane no a na wo to US won so man fo bo ndin sa na papa US hakura de na kujejesi company limited age ba bia wo Holland Germany France Italy London Canada eba adansi ho niam dia obia se na kujejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adansi ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko obu akwase paase kumase ene ba ko so pokua se nkran ha obi ase na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu oton cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about dance ro te se bibia de hye adansi ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wudu ka mu a wo kodwa free Akra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya. Was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was a beer depo Kasian so our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Bisu Magazine Road, head office no. Were beer depo Kasian so our Dadiantum, a Joshua Accra Road, from a son opposite Aladi Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a man from. Numbers of man for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujejesi Company Limited. Kuaba Simprimo no. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuo de wo ma akoda no fo eni akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa se opeta meba misa enru dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo emro
Home Abidjan House ana baako so wɔ Atonso Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em. Fre 0244 417669. Kayo set time no time time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi ejodi nkratu yi atu. Yaba sumpa. Kweku, minim se waye she. Me kwa manane. Na so ebony nshaw ho a embaso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. Ani won't here. Passengers a gumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Eni sa Accra ne nimpote me demo. Ani e demo ampa. The say there. Edutwam Atlantic International University. America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso. Honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said there. Ayaresano. I am more. Oh, Missy minim wife ye kopa wo. 1 year 1 city. Nyin send betom one san years kano. Mi connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa page mu ama hode ambam connection ne mu de we wo de ba de kro ho ba do kro ye ka stroke nso de wo fa no small tese agidi wa hu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kuma say wo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Sumpa TV, Emma Aketiapa. Can we say higher Sumpa 106.5 FM na said ye masuche no Ablekuma North ye beko ye centro ni abake ho na wode amanefo no amaye wokodru ho no say what to say Ablekuma North na wode ho amanebo ni nyina amaye meka we say na KJC Company Limited Midimafo Herbal Center na secure sanitary pass wo mo na ebo ye chidom ti mame nkoma no akwaba abake memo akwaba o ya na anta akosia yo okay yenim se wo Ablekuma North anopay hot say himfa na wugina na de na ekoso yo anta akosia ma me na say na nenchia etiefo nyina ma wo mo ahye wanu asabre wo ma debre na daje etief pompa kaseki de funfun yi na yamo o makwa ba memo awo Ablekuma North constituency ye nyina nim ye esi year 2024 election nim enam so ema isi eyese there's a 19 polling stations here. Woman to me and collate to who be here say enne one number so aye about to rerun. I was had 19 polling stations here. Ni na e wa Ablekuma North constituency. Na no pay ya bwana na ya ban tempa esan say said ye ni ya tete na kra memu no na what ye di ani be hye na Sompa ka ye timi ebomu amane kra ye timi na ebra mi bedu ye mi di kan ekopie mu ewo isi officer no ewo Ablekuma North constituency na meni isi penim a wono ewo Ablekuma North constituency owura Francis Poku edi kan etche nkomo na mbisa anse afi 19 polling centers ya yeto aba ewo ahasei eye Ablekuma North ene dey no bibia eda kwam analo o ebo be no nan epa mu no ana wo mo saase ede wonom DVD machines electoral one money ama what a woman de sure be nyina papers no any woman box no bibia akoye
Enti asa 5:30 na me dey do 100 years. Na woman di woman ye me na akọ 19 new census ya. Wonom awie. Na no mu na me bisa UC board. Ora Francis Okokuse. Enipa aha na ye hwe womo anim say 19 polling stations won be so aba ene. Ewo abresimpa. Ana wo tie me say wono hwe ani mu ase enipa 6,839. Enipa 6,839. Ona womo hwe ani mu ase ene obebo be no room ne de na abrekuma not constituency 19 police stations ene you to say yes yantuaba na maame ewabna obin ene nana appiah ekriye womo gina mu ewo eye NPP na NDC di mu no na yehu ye sene edi be ye tere ebekwa akogbo na me pimu ewo yisi wanom ahye ye no me chase se ne sentence no me fa no one by one na ene bibu wa yisi office wo na wo do di church mu sentence ahodo a wo mo to abari bi sentence enye sentence ni na ye 19 mi di ka kopie mo ewo eye akeki 2 complex ho no mi pie mo ho no mo no PO me presiding officer a wo sha abato no so ho eyo ru ayere Linda Aban wono ena ye presiding officer e wa akeki 2 complex ya no wo mo chire ni se no ta center no ho afo na edo so pa enti wo mo hwe ni ma se akeki 2 complex wono additional wo be sinya beto aba ho e 645 na mi bisa ma me Linda Aban wo mo oye PO our akeki complex police center ho se bibia de da kwa mo san se me di kan ani little boss no so lo poku bi ko mo no DVD machines no wo mo pese ma me ntin no census 19 ni na wo ma obia DVD machine 22 ene bibia double send ye dey a obia ho be ye ha etin ye hwe ni mu ase no so be bode na abaso no asase ene center me di kan kwa ye so me ni center ko foro so amefo ene o pie mu a o ma post ye no ko no ma ya de pa me hu post for be se enum anatinsia awa take polling center ho no mo a mo mo hwe bibia ebekoso party afanu no FPP ni NDC obia awa ne party agents awa ho no wo mo so me ne wo mo so chenkomo ebisa wo mo so wo ba ye wo mo check ahodo a ye de ma wo mo check bibia de da kwa mo wo mo se ane bibia de da kwa mo nti anta akoso ya ye hwe ni mo asa no so ebebo na abatwo no ebesa afie ye gusu ane ne mo de ebeta fom bia lo sompa ye fa me ye tiefu na bake police station na wakọ ho no udru ona nipa bi asase eba e police station be yedu nkro hu se nipa bi eba aka se ameda se na bi o di kan ekọ ye ni momu die nya me se enka no kore na obia emaye na mom o hwe gate wa no se ho ni gate da no o mu se inside o hwe gate wa no mo ana hu se mrantie be se ntia bi ejina ho no ma ni wo mo twetwe ko mo se o bi NDC fo ene bi se NPP fo na 7 emo yenti woman to me remu enfoto wono mu aba woman jina kesa woman tren isa Africa na yiti esenifo no election your officers no woman hwe ede woman ne magugu akwanu ani ade anti ye hwete no so no bebo na yapo pre na wono mu asase aso wono mu aba okay ba uduru abrekuma north ho no a bibia ye no ma police for hye ye boss wo mo beba ho pa wo huhu bi e wa around na anta kwase no die eye no kwa ene post ye dino ko no ma ya de pa ene me nam main road ne ho ami ba nyina se wo mo bonsre ni na upie mo police center ya ndi na ko ya te ku school complex we say ya na ka me hu ye nka bia police ko nka bia be ba ko ananye ni e so de mbe nsia anta ni ko wo mu pa na so de wo ma mi abresa krodom no na me si okay bamba ni di mu ade ayere pa Sompa FM ebe fa you bi na ha le di yo aha le di won se kra sa no ma bi so won se kra bibia de da fa mu boko abake ye be dance ne de wasi ha kire ye be san ba megidi se central phone so dodo na wo ho nti ye beba na ya beji update nti bebia bedru bia ye Ghana today nso a ye be frow na ya ma omanfo ahunu ne ekoso ewo ablekuma north wonti ye da sipi yene yen central ni aye abake wo sanso ye newscaster ewo ha ene na twetwe nkomo sabre wo ablekuma north ena wo de abato no hunsunsu aso bre ye begina no so
abato no ho nsɛm wɔ ɛkɔ police fo wɔ hɔ yɛbɛgyina no so na yɛde ɛnɛ kaseɛ bɔ anana KJC Company Limited secure sanitary pass na medimafo herbal center ɛbɔ yɛ chidom ama yɛde ɛsom no na sɛ de yɛahyɛ mɔbɔ no ablekuma north yɛwɔ hɔ eti de ɛkɔ anɔpanya bɔ no nso pɛpɛɛpɛ na wɔn hyɛnseɛ ebie sɛ ɔmanfoɔ mɛto a nipa ɛba number of people a wɔn din ɛwɔ krataa mu wɔn a wɔn to ɛbɛyɛ yie NDC ne MPP for deɛ na ɛkɔ so polisifoɔ yɛde ne nyinaa ɛbɛbrɛ mu yɛn mo te yɛn kan no pɛ yɛ mɛ Akosua Ago Abowagye wobɛtumi afrɛ me Akosua nhyira mɛnɛ triple A mine agya appiah apam dada yɛkɔ na Ghana Today ato aso